mesmerized by these eyes. I'm so happy watching my mesmerized by these eyes. I'm so happy. Happy Sunday to you all. Ebusafo, me jidi se nyankopon adom obia ehoye. Sana me soso me hoye. Frobi do bi frobi. Na ka che onuane se Nayas abo, Nayas aba. Edru kwesi adade a Angel TV ho de e Nayas dia. Bia ni ho, the whole de who. Stars nyina ka chire ebusua. Me da wase sedane da unya bre na oje bre na ode mame. Onyankopon wonkoso nhyiraw wonkoso nye wo ne wo fiefo nyinaa yi wate wonkoso wonya wo kase emame enase kase enko enfama aboafo adane da won esomasen Angel Beverages anom die ego minimu a ekoye Stefan Bes nom die Stefan yesterday anom die no ya manaka ho yesterday I was for Angel Beverages. We saw flavors ni nyina ebi ewo honom. Fa number no dodo bi a wo pe bia me pacho. Isro. Bibi a wo bia no ye de ebebrɛw. O pese na yas ne ankasa me de brɛw kra me de ebebrɛw. Me pacho Jeffas mixture. Jeffas pea capsules. Me pacho mixture no me pacho adwuma ye de dɔso. Hepatitis B, malaria, typhoid, menstrual pain. Ene yare ahoro na ekeka ho nyina me pacho ebetu asia manakọ emebiem be ma waye mre ewo mpem me pacho June July me pacho emo ba no wabubu ani chiache mesrew mmene bi nonom bi fako face no because they say no Ghana ye wo ye winter na wo sesen wadani mo aye nwunu wadani mo aye de eti mesrew pa hoden foforo na fa ko face wo ba no eno nti eye Jeffas pea capsules pacho me makeup fe if you just love beauty palo wo do me FBN Papa's Pizza and just love beauty palo ewo sa ena material kama a ehye me pacho eye nation blogger obibi sa say na nation blogger me pacho Mrs. Papa Bia in fact na ho fe no na opa adwuma nani adin wo ye raba wo kita komapa me pacho ko TikTok no sisesi a o nation blogger me pacho 2 piece die me pacho o ye kinkon wo ho entire nso ye papa emodu papa ano odin programs ahoro wo ko nyina eno nti me pacho friend sisi a na de opibia no yemfa embrel ebus mama meji aboafo enkrato embra na me ba Ode mame enkomra sesia nya samushe ADOFO awushe bi nya samushe ni osi wodo wo no me se wasemba wode bekọ akosi jaso ama obi atobi o enti wo nie wo bi do wa ye obi sis wodo wa me sisuro no suro de wo ben wo na wo se wodo wo no na se wunya sema kana wo bi hu se wodo wa anase wodo wa abusia ena mensa kamia kasankasa me papa ma de nyina ADOFO our legend papa is okay no eye nwum ben ana yase ben no wakwa ya mo ne nwum endi kan party ben ena mpanifo atitirifu akukudamfo wo ho ase ye ko old school kakra no ase ya fa live band kakra no na wanti ADOFO medofo yankwe na yenkoma a legend ye papa yenkoma na kwaba on a counselor papa ekese me sorry na me be buko to jowo wanim se papa bless me esenka be buko to jowo ba me se papa bless me papa na pom to say na me adom bibia ye okay amen me pa cho ADOFO junior so ho ye macho man Aye. champion man oba de no ofo Amba. se no ho ye wo ho your counselor me pa cho oboko de obi a ho ye abusuafo no ho ye obi a ho me pa cho you de nyame ase papa nyame adome so me ho ye obetimi
amayen akape kakra nya asem hwe no because ebia na de wo hwe no wo se enye je adofo nie enye adofo nie enye papa nie obi wo kra na watie wonwum saa wo hu da enti na wahu Angel TV na kwasi a wahu Angel TV ai ye mo fra me papa na bawo je adofo bawo adofo bawo me pacho manya akape kakra hwe wo camera ni mama papa na maye acapella kakra me da se bebre em se me na makwanya so na machia o wa hwe ye nyina ana mo adofo me pacho you we okay ne doctor se mama ndum papa me kakra bi me pacho me da se ayeso no kan odie nya samwe oso no kan odie nya samwe nya oso do wono beso awasem se do kono odie kosidwa so ama obi atobio eni ntie wi asiso bi do we sro no papa ba me Mr. Doctor facheme na menenze me papa nyame ma no kwatintin bebre nyame so afa wo so so ni udwuma pa wudi wo ye papa abrabo me pa cho wada Roma ofri kru benso JA Adofo efri kru benso yo pa cho me yoko ni ba wow ko wa for side ai mfi oboko oboko ofri mi producer krom Anita hebo mama chese Anita de mi di wachi producer no producer your Anita just friend okay Ofrobo wo ye fante kakra kwawu kakra enkran kakra chese gay na asem de papa to ko school we hemfa ko school obo Presbyterian B okay okay eto ma me no papa nya na omo ye kwawfo omo nya kwawfo omo nya free obo ha ana we free abetifi na we omo nya free omo nya free obo ha ye ne omo hia omo amre na we papa mame abrabo eni wedi ni sei nkakra meka ne se me papa ngasa owo me de em se ofi mu ntem okay mfanze ofri mu na wedi mfie sei o ne me mai kura eni ni di mpesa ho mfanze ewo me ade eche ya no no nso mfanze owu ade eche ya na ewo me nti me di ankasa nkura sa pa no me papa mfa ntome nka efre me anto efise manto me papa na ni obedi me papa de no mpese me hu se mfa se me papa nti no ode me to omo papa nti omo papa no efre na adofo nti me nana ne de adofo enti ebrebe na obehu se o papa efri mu eno kra de omo de sie me ama me wie school achi bembe akra ha na me sister me tontoma se me de koma me papa na me sister ka che me se wa ya de pa na papa na ode ntoma ne koma no kra no onyanka ononkasa na wo papa nkasa no so no adi kan de dada na ni nua okay nti na me nim nti achi ansa na me sister no me hu se me papa na fi efri mu na o ma me da so ti asa na me ma me nso ono de ko enche kra be how many years die in France be 11 years 11 years oh kafra papa wankasa se wedi mfie sei da wase ise nyame ada uruma emi se menya mfie eduoso enai August ebe 4 years August ebe menya eduoso August this coming 2 months say 1 month pen wedi 74 years papa nyankopon hirawo amen because ye hwe umfie no na ye hwese ne a ahokeka ne counselor ahoden ni sitia onyame wa yebi amen nyankopon koso nhirawo amen onkoso ma onkwatenten apomudene papa mpacha o madodo sei o me mane de abomode a ma hu bebre me wo edupe o dodo sei 10 bako 10 wow ma sen na me ma sei fanse emane de omo ye enum ne akansu onwa akansu yenum mema no so yenum okay enti utwa bedu is it bedu dwan ana utwa bedu dwan ana mentwa papa ya me so asi ya mena so de ne sa ne ma no omo de stifo ye kakra ntino
my ment me manye Went to sa. the anyasa. Sa. Papa Pacho, we yere Ugusono yere ewo. O me yiri de me fa ne se eja odum nko wa da roma wa film. Oh, kafra. Mm. Kafra. Timi cho Emma eduni nyina one oba baako ene wo. Debi. Nyame ne ma ba ko na wo. Okay. Different mothers. Be 3 and 4. O me 3. Oh good. O me 4 sorry. O me 4. Etu 2 aha, o 6 wa ha. Be pese o me nye bonchiri mu. O dodo sen. O mu nyina o ma o dodo sen uchiche mu a. Oh. Mo mfane se me no obi a ba ko bi na me ne wo me yansa. Won aka de tutu sa. Oh wow. Wow. Wow, Nyankopon shao pa. Amen. Papa, abrabom abrabom experience pa. Eba ne sen na obeye enwumtuni. Nti ase no me ankasa na me ko school no. Na me wo teacher ni bia me fa ne se na opema sempa nti odi me ewura presby. Nti da me ye kwarisa e wo bo presbyterian. Na kwarisa ni mo no na ni pa tu pe. Ene eto auto. Okay. Nti no enwum no mu no na me fa ne se na kwa me ampadu. Nyentofo hene no wa film no. Me fa ne ye nyina e ye busua baako. Ti no kure ni na yeduru Easter time wa. Ananu mo so bepe. Ogbo ase ne nkrofo sifa boje ne so na didi na chi no. E mane sie bi nkura se papa ye dwuma ho yi. Se ne nkrofo boje ne so bi no. Da bi mari bi. Enti be post school ni nyina na me de na namparu. Ne dum otudum bi a na me de man bi afa ho na me nso ma for me de ne matro ato. Ti me yesa kusi se mi wi school a na me cha de me ba nkran. Na nkran mu no enokra me papa no ekuani nti ode we kwhye akura ase. Nti yo ho anada kro Easter bae mi kochia no ofa no esojani. Okay. E wakra. E me se ofa akura de mi ntimentina ndi mpacho ma memra nkran. E no se ne obeba. E no se menso meko. Nti ne wo be de no aba. E no se ene me de okoma ma me bi ono fa ne ma efi praso. Edba akra. Ende o manano no ode waba. Nti meni maame no me ko ne ntia ko praso. Ama ne 3 ifi kumase ene besemba kra. Nti esori anopa be 4 o'clock no pa hema che no. Ni be train 3. Ana nko bi si abame no. Eja ode me train 3. Me wo fa so kire me se me biduru enkran ya. Me so na me tu kwanda. Ase me du nkan ba bi a train be gina nko ba bi abi. Ewa na me nsim train no. Ono so eye adwuma o 37 we soja nti o 37 na wote korwako children hospital ho na wote nti okacha me se train isi a menyi me ne ma na mentwen no nti do kreni ebedu nkra no ebo be yebedu be 11 something na mo fa ne okwaduma afiansa no be pon ansa na oba train station wa be fa be nti yi be ne ma to ho no na me da ho a no mother. If it's so free 37 ba korwe kwa sana wa befa me. Ti bo be say 11:30 mu no. E kotorofo no. Na mete se aben bi bo. Sam na ni post office for omo aben bi. About 12 for omo wan is wa. Amen so no kure ni. Na me kenkan ba obro pranti. Na omo de che se atimuda na ba aben kese bi bobo. Nti me da ho sa no. Amete sa aben ne wo no. Na minim sa atimuda na duru ho. Etime ne manda. Time sorry prepare me hu ese enkrofo bia nam ne normal nantie. Ai obi anane e me se no atimuda ka bi gane. Enti nya atimuda. Enti bisan ka metito ho na me dai. Time da wa kakra metiko ka fa me hu se bo so. Mo ofa na ifi aduma oba. No be fa me no de me ko fi. Number bi de me ko tran na e children hospital e ho na na yi ki nyame enontofo oduntine no ho no mo ye practice nti edu se anadra mo ye practice a na mensoma ko gina yo mchen na me hwe mo practice na bi ti wana omopon a ne papa no so no anyi no ayi odupa nti nya ne pon a ne boys ne nyina akọ ne papa na afa prae sebe no onire
no bi ante ne nkyɛn nti ɔno afa prae na ɔpra hɔ na ɔsesɛ nkonnwa no ɛboaboa no ɛba ne saa na ɛma ahomete na makɔ sesɛ bi ama no na mɛpra ma no ɔma bucket so ɔkɔ nsuo a na magye bucket ma akɔ sɛ nsuo ama no nti ɔyɛ last time bi ɔkɔtɔ aduane ɛna megye kyɛnsee no mekɔtɔ aduane no brɛ no nti ɔfrɛ me na ɔsɛ ɛna ɛno moyɛ me papa saa ɛna mesɛ mo adwuma no a moyɛ no m'ani gye ho ɛna ɔsɛ ɔno ho a na ɛte bɛfa no ɛte ɛna ɔsɛ ɛna mesɛ mepɛ sɛ ɔkyerɛ bi gitaa ne bɔ na ɔbɔ gitaa ɛna ɔsɛ ɔni gitaa ne bi nti sɛ menyɛ bi ba deɛ a ɔbɛtumi akyerɛ me masɛ mo aware ɛna agya saa mmerɛ nso ne ɔfa nso sɛ ɔde me kɔsua tailor adepam nti ɔtɔ machine maa me a mede kɔsua adepam no nti me master no ɔkyɛ me adepam no nso na ɔno nso ɔsua gitaa no bɔ nti bi ɔwɔ gitaa bi nti mesrɛ no mesɛnse mepɛ sɛ papa bi kyerɛ me gitaa bɔ na ɔsɛ mempɛ bi mmra nti ɔde bɛma me deɛ a ɛna ɔsɛ ɔde bɛma me na ɔde maa me mede kɔɔ sɛ yi kida me no nkyerɛ me gitaa ne bɔ nti ne ɔbɔpɔn a na ɔkyerɛ me kakra to antam bi na efie no a yɛti mu na yɛwɔ baabi yɛfrɛ kawole na ne ɛyɛ sɛ ne fie ɛyɛ bia ɛsoro ne aborosan ɛne Okay. Yeah, no, nkra. Fa. Oh, okay. And no way here. yɛfrɛ wɔ kawole Accra Central ɛbɛn post office Oh, Accra post office. mo Okay. nti hɔ no ɛna papa no nipa a ɛha dɛn fie hɔ no kɔ report me ma efie wura ne sɛ mede gitaa no yɛ wɔ dede ma wo mede ha wo mo adwen nti menye gitaa no fi hɔ na ɔka asɛm no no ɔsabɛne ɛna meyɛ ne sɛ Saturday Sir, cow lane no, and I walk no. Car post office, cow lane. na lasane kawole ya ne friend kawole nti Cow lane. papa ne kan me sɛ ɛne Monday me kɔ a ne nka me de gitaa na akɔma me master no nti Sunday me kɔ asɔre baeɛ no yɛn nso ne yɛte aborosan so na mo fa nso sɛ maso ɔden mo fa ne baako ɔsɛ maso ɔden dodo efie wura ne sɛ menye gitaa ne fifie hɔ Aden na ugu subo. no that's what nti me baeɛ ne ɔma gitaa na so from soro abɛhwe fam Jesus. ama gitaa gitaa nti ne kubu tunis ne nyina bu ti me san kɔ fie no ɛna papa no tele ne no bɛka kyerɛ mo ɔfa sɛ magye ne gitaa memfa ne gitaa mmerɛ no gitaa no nso abubu nti menim deɛ bɛka kyerɛ mo ɔfa sɛ kyenkyɛn a mempɛ gitaa no nkɔma no mentumi anka nyɛ sɛ gitaa no abubu mo ɔfa nso ne ɔyɛ sogyani nti ɔtwee bet na ɔsɛ sɛ mamfa gitaa no nkɔma no ɔbɛbo me nti medwane yɛ a no mekɔ me sɛ meyike nyame ne hɔ ka kyɛn sɛ mo ɔfa sɛ mayera ne gitaa no a mede baeɛ a mede kɔɛ ne abubu mamfa mma a mo ɔfa sɛ ɔde sodwa bɛɛte bɛbo me ne medwane firi mo ɔfa ne nkyɛn nti saa mmerɛ no mo yike nyame no ɔmo pɔn practice no mefrɛ ne bansman ne baako na meka kyerɛ ne sɛ mo ɔfa sɛ mebɛ fie a ɔbɛbo me nti ɔmfa me nkɔ nti ɔde me nante from Accra Children's Hospital to Dakum. I'm going to need this for bus. I'm going to bus in one or trot from it and run a crying yahibia. Until you travel to Dakuma. Now, me cotton, me call, we could do papa ni fee pepe. And the papa na here say, hey, now Buffet do free. And now, papa no, your friend, I'm a boy. Why actor. And didn't dear on fire, I'm a boy. But you know the Quajadumaku. Ofiri sankuba ase ose he no free na yire hu me na ɔse obi a woni me ne de ɔmo nyeme nsade e kyene se me dane man sɔre bi ba na me ka se enti ba me no ɛso ɔma me na dem ho enti ɔba ɔmo palanda so ɔde ntoma se ho se me na so na sata ma no nda kuma de ho akra metimi se ka se ne ntontomo ho chen ba bia because na ho e bush ti me da hwa na me dike buku bi da ho na me maso ntontom na ka me anaja ebo no de dradra ro ti de se ne ma me na homete na oba na obefre me o se kwa akwara me je so no se ntontom we o me se ai ase ma me fa me ko de bo ntontom ne buku me
no de me call them se kete mame ti nya me ncha de e da ya ma de chen no e me se mame no abi de wa fi ba me Oh. ti bo sorry ya opara na ma kwaji pra na ma pra okọ nsuo mi di na ti me na ko se nsuo ba me na ko dwem e ko di dwa ba no aduane owi aduane no pa fufuo me mi gina so wo ye nti minim se de ma ye ne de mame ne ba ji me atra ho Kosa wo ye bi. mi je bibia na ni ba ji ti no kure ni afede edidi wi e pe ba me ne se wa wi ase watare na yemfa nkomo abusuafo ni se iji ho de bikwa mawu because me gita na nya de manya nti wo de menko amene se oboa nti one papa ne paninu so me mwa omonko ode meko die du kwan so na me hia wa ma me bi ohu me pede me su na me di ma me na chi na obi sa ma me ne sa den na o se nye mi kru na akofa abofri abetra nti ni mba bi ofri nti bede na ekoma ne busuafo ene me se ma me kofia mo fa na obebo me nti menko na o se ne Sata masema wo ken na we di afi say. na me sa me first me we school 68 na me wie ya na me ofa de me ba akra nti ni me nyi ahe bia do ne mani afi kakra de nti bi si amame no ena o se wo de mo mpe no mo mfa ne mame mame no ka hye jamie no nyam se ame na efre no sister ekuya ya mansa ofi abakrampa Okay. O ye fancy ni. ati Wow. ena oje me se bo de mo mpe no wa Mame. ena oje me ne metra nti obi professional store mame odon sori na okwadwuma na memmente ne provisions na me toman nti one metra ya kusi se lucky kasa na wi fie mi se yike na me de me koma producer bi se me ne yede nti oba record me nti papa na eye yese oba record me nti mu ho no ena ja Mr. Dike na bene frɛ me sɛ papa na so hwehwɛ me ma fɛ de kɔ de ama no nti ɔde me kɔ ya na ja okobie okobuku Ghana films ma me Okobi obuku den. Ghana films ɔke de na recording ye fɛ Ghana films Okay. tete mene no mu no ɛgya ɛna okobuku ma nti ɛwa na me kɔ yɛ adwuma no me duma me yɛ ne first part ɛfrɛ na Andre Oh. Amen nti emra na me kɔ yɛ adwuma no ɛna me mo fa yere no ehwehwɛ me kira kwan sɛ me mra na me metra ne loto kiesu ma no na sɛ be wa fam nti kiosu no mu a mo wan ni pa bi twa kiosu no ho ahia because amra ne in fact radio stations na two pe Na two. Okay. Na di GBC 1 okay. ene external GBT 1 GBC 2 Okay. eno na wo so Okay. nti ya ne bodum na 12 o'clock ne nya ne de dwum na si so kwa me ankre yi nti sɛ ne nipa temenka mo betwa kiosu ne ho ahia nya ne sɛ akwara da na mpadu ɛwɔ faase bi to dwom ti o betwa me ho ahia o kiosu no a obi akwa no wa yiska o de atom je o ya de je o ya de nti eno nso hie me nkura sɛ me mo Nyere wo. me nyere me ho nya dwuma ti wa na ja mfa ne sɛ amencha de papa ne ko record me no edwuma ne ba na fi de papa na pepa sɛ Wow. Eno na ye na chese first. eno ne kwa me ankre yi do Obetimi ato kakra ma ye. mfafo ame no ti so omo aye ye ja me kwa me ankre yi aje mankre yi o Fo a oni omo si so. Omo ye ye agya o. Kwa me wan kra ye. Na wo ye show said that time wan kra ye because wo ba so ne de na say ba start ya na. eno je manhu ne eba metrim ma metimi ye se edwom no Sa nwom no. Eti e ba to any nti edwom ne ba ye no ene papa na ni ji me so se me ne ye de me se me ne kura se da na badu nti obekọ no record me nti o ye be se me mpompo so edwom ne bi nga ho ene me ye odo ni di ntwan me na ye dey. odo ni di ntwan Okay, eno so ma ya kapɛ kakra. odo ni di ntwan mi o no nyi o su na arehu enfi me mu na mre yi ne nkeso eme se e ma papa na ni dire me ho enti ye adwuma ni me nu wie pa ne papa ne se meto instruments ama ho ne me dia odi aye adwuma eme se me nye bi da na boy no a ode me call na yire ho
me fa no so osa ono so de me kono eno me siminti menye eno papa o se meboa nti ono beti concert group e de aka me ho na me nso mato dwom nti obo ame nti wan papa ne koto instruments mai say samre ne dance band bi e from a big just omo instruments ne papa ne to mai 4,000 Wow. no de mai say me mfa nya adwuma papa ne so na minim ni ba bia efre ofi go wasaka efre nana safo no to ne ma ne de mame nti wan chese me fiase a me yese ne meti ban emeti ban nti me ban ne de me nsem fu bi anchen eno asem staff Afo bi ne fa ne so a wo ye wo ado ya. Papa enti adofo wo hwe first no mo time na wo hye ase eni saa bre se sie ya wo hwe sen na tie hu ne sei. first ne ba Everybody anywhere din ye pese ye hu setete no where mo time no ni saa bre industry no anywhere din ye. edidi e enemi edini yi Okay. ebi se me hwe ne ma yi me hwe ne ma yi na eka no na mfa ne se adwuma na Wo se adwuma me mfa ne se bisika se mo no na me nim se me ni di no me di me to form se me nyesa me bɔ mɔden na me de aye bibi okay. nti no eka no ne nso no na adwuma ne yɛ ti efi se advancement me se na me kita advancement 37 Oh wow. nipa abiasa me enson ena me no mo nam e wo won a ebo sus sa me ne ebo brofo dwum ansa ne abebo high life ansa ne aye concert nti ye wo high life group no ye wo sus group no ansa ne ayi concert fo no aka ho nti ne nam nipa 37 nti emadwuma ne ye den ifi se za nipa ni nyina obetua won ka Bi aka ena wo konso a obe high ka obema obi anso aduane adi. be me na aduane adi ena ifie na obeko stage mu no obetua hoka nkonwa nipa betena so obetua ka odi beko obetua ka obeto gas o ire gu e di akwaba nti ne adwuma no sikasem no na enye nti winya ka pre no wanhwedi ya obeduru be na ye bata nti me di mani to form pa For Mr. Adofo, mama when was the last time Ameka said ebia omo frɛ wo ukogina stage a ukoto enyum? eno ko ne de em se papa ne to instruments ne ma ye ne start ye practice nti one ye start concert no nti baby me di kan ejina platform so e frɛ ho na nkese kufodu aside ho ene ese me france omo fixe instruments ma ya ejina ni mo ball band Okay. Eti me pese ache ebia last year uko stage kototo nyom ana this year ye see me ya afia ye see me ya ye wom sesi ko bako stage akototo nyom enkofo frɛ wo programs ana say o na se de em se yare ebo me nti no me doctor na ohwe me no o ka che me se de maduro no me hu me akofo me nti no me nye kitikiti me nti atem esa me hwere me nkwa into so me yen kan de na me papa in front from 68 no ma bob band sa ABC in front say ona say empo na me jaipo okay ja goto okay. nti na me ko stage all the time Enti ti 2020 na to boy ya BC be 2023 and 2024 20 di na me bo 2023 no kra be ko Germany oh good na mo Germany oh okay okotena ho kakra na okoboy o tra ho ka oh wow e ko bo bank kakra okay tutita nje be bo wi sambai anko bosome eya executives for no gambo for no mamu sikaka ko mutua wo kakakra because say na o kasa why mre inti no o doctor say ahome ne kɔ fam akra inti tobo je wa ahome kakra no bosome so a eye musicals for no mpanifu ewo mu no wo mo support wo kakra wo mutua wo kakakra say bia adofo je adofo abeye adwuma amon Ghana wiase nyina ti say na hoɔden kɔ fam no esese bosome bia because wo abrochira na sa wokɔ pensioner ana wokɔ liver ana sa wahome no sɛ doctor ɛka sɛ ɛkɔ fam home no bosome bia no ye wo sika ɛsɛ aban no ɛde ma wo ɛsɛ sɛ aban ma wo sika
abantua wo dan ka even wo baby o nema nketenkete o health issues nyina esesa aban no ehwe ma wo ko Germany mi gidi say wo hu bi nti Ghana ha no se wa ba ye adwuma ma oman Ghana senate Yo mama we dey. Ehɔ ne deɛ kakra meka nsɛ nyɛ sɛ meka agu industry na animu ase. Yɛn Ghana ha deɛ no kure ni. Mfa ne sɛ mekɔ fom yi deɛ. Gye sɛ mfa ne sɛ gamuro ɛne bia mo kyi sika bia na ɔmo abrɛ kakra. Ne bo sɛ government yɛ saa nneɛma ne ma me de ni hɔ saa. Wow. Ya no a ɛme sɛ ebia na bia bosom nsia bia ne kakra ibi nya me si bu o betimi nya be bia 6 million. papa Bia 6 million ne de abrɛ. pacho J.A. Adofo Nana Adofo Mr. Adofo a whole legend ye superstar ni patitiru kesiye party sa wo bosome baako insia eye 6 months bia no na executive Ebi o amma. ebi wo emma but aba no aba 600 Ghana cedis na kire say nana o pesa wo kire say bosome bia eye 100 Ghana tete no 1 million eye nei 100 Ghana eye 50 Ghana cedis Saa ne mefa no. say ne sen hu ba is it because say omo hu ne say uhia bibia because you will be one of my counselor reka say bia we die oyoki ode no ho enti no we ama no kra wo is it because say omo hu ne say wo bi ana say e support na omo pesa ana say aban no wo di sika ba na di na emedi mo ho se ne esefata no Ano de kakra meka ne sɛ ɛyɛ Ghana na mpanyufo ɛsɛ ɔmo hwɛ etwe wɔn ne hwɛ musicians ne de no kure ni ɛnyɛ. mo bre ebi no Ano de ɛnyɛ. Sɛ nyɛ me ma wo nwa ma bɔ mo na libi university a mo wa burutiri ɛne me bai kofi du bi ya wɔte ha ya. ya Adofo Nya enka kyɛ sɛ nyɛ de ɛnyɛ ma me kura. Nyankopɔn hyira wate junior me hia pa na wadi nkɔmmɔ kɛseɛ pa na menim sɛ nkyɛ bia wobɛba wo papa bɔ waba so Nyankopɔn hyira wate ɔnto nkwanem ɔma nkwa tenteni ahoɔden because baby bia odo papa ɛkɔ hospital odo papa ɛkɔ programs odo papa ɛkɔ ha yee ɔmo nyinaa nya ne sei a papa enti na kyerɛ sɛ bosome nsia no 6 million 600 Ghana ɛna wina eti ɛkwan bɛ na ɔmo adwene sɛ wobɛfa fo adidi abra wabɛyɛ bilama ɔman Ghana ɔmo dwene wɔ adidi ho na yɛ mu ho o hospital Ano na me di ka ma kyerɛ sɛ beginning no me de mani to fo me hu sɛ mati ni bi. Nti sɛ me bɔ bra. Nti no kure ni. Me bɔ modin a sɛ abrabɔ no a me bɔ no mepɛ baabi a me di bɛto. Idi me ti bɛto. Ne sɛ di duru da biribi ɛsɛ manyɛ boafo a na ankasa meti ma hwe me ho. Nti me de mani to fo mpa no na me kyerɛ musicians na aba no. Sɛ wo ka sɛ wo de wani tu di pa so wɔ Ghana ha de a ye dwuma wo mu de a ɛne ma me ɛnyɛ. Asempa ɛnyɛ. Nti aban no ɛne mpanyimfo a wɔwɔ man mu no ɛne musicians na ɛba no ɔmo ntu wɔn ho fo. Ɔmo mfa wɔn ani nto. Sɛ nei ɛne memfa no sɛ yɛbɛyɛ nneɛma yie de a yɛhwɛ ne yɛnyɛ ne yie. Efi sɛ ɛnyɛ papa man. papa enti wo hyɛ no mɛka sɛ wo hyɛ no nyame timi yɛ adom timi sisi adan kakra wo timi yɛ njapadeɛ kakra ɛwɔ enwom tuo ni mu ana ɛno deɛ ɛnti me di kan no sɛ me de mani to fo mpa nti adeɛ me de to na bi mu pa sɛ me si dan nti de ɛdan ne deɛ first thing me to asase yemom mfa ne sɛ nkofo me na di ni mfa ha mo ɛne me kɔtɔ asase nfa na nka me de yɛ fuo ne ade ato ne nyinaa ya gye fi me nsɛm Sina ombeto ma obuku a obi ba osebo ye konwa asase ne a ni ma asase me bia profo amenko mu nim ndi amas matofo masi dan kra na nkro me asan wom akura ase paro si agye afi mesem kuro no na me modin ine na di ama djuma me ye nyina ye kwa
idi me di nipa kotenam abosu me bia na metua ne ka ko ne ba ye ohen foforo ne ba ye no se enkonwa sa je Oh, ndu plan ne wo hene kro no utimi hwe our legend. ma Je atofo. Na etimi di wawu. Enti se wabɔ nnwuma bra na nyankopɔn yɛ atom watimi agye agyapadeɛ kakra se sensase watimi atɔtɔ kakra no wɔde n'ahensɛm ɛde abɛgye afiri wo nsɛm no wati ɛyɛ aw nana wohwɛ young boys yi a musicians yi a sese ɔmo asisi susu yi sɛ akɔdeɛ nom shatawale nom Ken Promise nom ɔbrafoɔ Slim Pastor Kwame Eugene ɔmo nyinaa no mepacho wadaroma sɛ ɛba sɛ ebia wopɛ sɛ ɔne obi yɛ nnwom a ɔmo bi yɛ nnwom a hwan na ɔne ne bɛyɛ okay no no die enka no ye no ye fa adwen efi sɛ ye ha no ɛna emre ni bi wɔ hɔ a ya na mfa ne sɛ ye de ato nkyɛ sɛ wono bi obi yɛ dwom a dabi dabi bi ne ne yi no yɛ dwom a dabi da dwom ne nyinaa bɛba bɛyɛ mumie no dia etime de ntɔkwa bebreba nti yɛn ene na nampadum nyinaa yɛ meeting sɛ yɛ de sɛ ene obi bɛbɔ mu ayɛ dwom de ya nyo on yɛtitu efi sɛ dabi dabi ɛlɔ no wɔ hɔ ɛyɛ mmara even kra ha ne Ghana ha no ɛne yɛato mmara ne bebree agu enka ɛka no a wokɔ buru kyerɛ kwa obi a wodwom ɔbɔ konka do right is ba sɛ so wajibi so ne nyinaa ya de asie nti ne yɛn saa de ne yɛde tu yɛtɛm sɛ dabi me japadeɛ bɛba bɛyɛ me de adeɛ ɛwɔ me ko me de ɛne me timeti wei onipa me ate nipa ne bebree wɔ ha ɔmo ka sɛ me nyɛ man ka mɛyɛ onipa ti sɛ shata sen me pɛ na sɛ papa kyɛ sɛ me pɛ na sɛ man kyɛ sɛ ne hu ne kɛkɛ ne mani ado oye hudo me se me kai first time was Nayas kyɛ the way a ɔhɔhwa me sɛ ne ɔyɛ yɛ shata nyame nhyira wate ɔwɔ kokoduro wo papa je adɔfo ɔso wɔdɔ pɛ wasɛm so pɛ sɛ wɔ ne obi yɛ nnwom a ɔso wo no ne obɛyɛ nnwom enti mesrɛw sɛ bebi a wo papa aduru no twa w'ani ɛkɔhwɛ no bi ɛma me ɛntwɛn na asɛm ntɔ no ana ɔntɔ fam da akye onyini na ɔntɔ fam ansana wakɔyɛ na yie saa bere yi a wɔte ase a wɔahyehyɛ wɔdɔ watena ewiase nyinaa ma obi ahu sɛ wɔdɔ wo no mepakyɛw wɔsuhyew ɔdɔ fa kyerɛ papa na ɔba shatawale nnwom bɛn na wonim to a bɛtumi ato kakra ma me sɛ ka no mentu o ne performance kora kɛkɛ ne ɛme sɛ wow ɛnɛ fo your performance movement ne kokoduro a wɔwɔ no yom ne deɛ wohyɛ dɛ nim to sɛdeɛ ɛme sɛ ɔta ɛde awesa dwom ne ɛne nkrakasa ne ne nti ana me nso nkrakasa mente ɛne awesa nso mente wat ne dwom de ɛme de ɛyɛ wo dɛ ɛne na kukutoro no ɔna kukuduro papa mɛsan ba hɔ pakyɛw me counselor pakyɛw kɔda ma brɛ mu kakra ma me na yɛnsan nkɔ no na yasa frɛ me counselor pakyɛw me de mama for short ma for short yeah na fe dua me da o kɔfɛ papa tuntum so mama pakyɛw no waware oh ma worry oh so many years but see ade me single me kunu efrim my you widow for some time now fra until me single now fra eti unya bia opɛ sese oh yes enye de be mama bre na de obɛma wa brɛ se me kunu mama mbele okay ti wa ba beto aso no so yes okay I mean sure oh simply pacho no cre pacho ya papa adɔfo the story a wahye deɛ he kakra bɛn na so betimi aka afa ho Anya minshraw. Sabo ejuma o Ghana. Amen. Jesus ani ete onjum. Amen. Na so me pa na counselor here dey. Of to second one benam sian, afinam sian, papa we net 2 year. One day. Hey, counselor. Nayas. Kasi Hey. Send your kason tin crania we say. Me too. Aya na njum ni bi ha. Me de mitimi to a gospel kakra. Tinko kasanti ashinjum say hiade. Ya.
Okay. Na ye di G and ni Jamaica. ɛne na to nyasɛm hwɛ baako ma me sɛ na ɔto yɛ no And the me outside and I'm saying I'm one pow. I'm sure the papa boy yeah, Miss Samuel, good day, nyasɛm I saw the Bacano day, Samuel. Ya saw the one a bed for and said, Ocono. I remember to the jazz, my ubia to be. And we are see me always thrown. Papa, we dear a yan san jum a ya brabomu. Enjum is so encouraging. And you know, enjum no actual say unam reactia. So you're very vigilant and very careful. Yeah. Because only ni pe ko eba. Ube you akume muni na Mpama nsɛm akyerɛ no. but Na onyam na yɛw. ono ani nyawa obeyew. Ohuhu na okikakao. Asa. sipacho papa nsɛm a wɔka nyinaa adɔfo nsɛm a wɔka nyinaa no afutu Oh dear, oh kaseni now not really dropping my spirit say your life has been destined. okay Wabrabo no I say nyame sheda ehyehyɛ ma wo. Amen. Yes. One betu o papa wo but ubenya obi ema ye wo ma wo. Eso wo mu udrum pempen so bi nso no unya ofa bi eba mu just to eto do beba in cry. Into no o life na say nyame programme ma wo. Ena wo so ye setie edidi mpanimfo anamo echi. Enkopim senya guitar yi ebubu yanka ye di asema ben. But me ni nemu no how ni nemu no still God really channel your life. Or life no go through the channels of God. Usen kopie eni papa ensem. Epo adwuma but one thing I can me then say wohwe wachi wo say wachi nyenti no de na adwuma no wo ye ni na wo focus say wonya kapa wo de bibesie. But wohwe ene youth a eno se abrabo na eno ate yo boni se yenya na ye di yasko bibia ye nhwehwe nim so ochena so ye kwa kobo show ye be say bi but what really advise us I'm really say opa abrabo a na wa hwe bibia wo hwe na wo di bi sie se ne oka so tunu bo modern so hwe wo ma I'm so encouraged wo you free mu but obo mo modern se wo be hwe ma edi omedum pempen so ni na won so di bi besi ase wo ma ne kra ka se ene nkola no munya kwa ware no mrefi Cry. je wo nti okona wane na obo ne bra so di okon Cry. Onzo. badaya bebi eyem na kakrai se anti akosua so nkasa no mo bi ni mfo no mo management ni ade na me adwuma no Anyede. nyede Nyede. dem crime se o baby kra ka so obeye ndwum na wo ya awofo a wan hwa na wo betiti akwa akire bi san na dachi ni bi beba pokra na gibi bi ase obe oh and yes say legend pa na busumi si ani abro 600 Ghana cedi na ese bosumi bia no executive mpanifo na omo musicals no omo ma na 100 cedis so o se no kra na enye ya eyebe na ni panso obeko check up kra kakra obetinin eye welcome well you betofuo more than 300 400 and so what call doctor be ma wunu so akọ fa card ye bejo indron so betua na sefra wow counselor nyamisha so mame na yeje aboafo papa yeje nkrato aba abusua mama yeje aboafo nkrato ebrasesia ya samuhwe wo samuhwe ya samuhwe na ye woso wako no esia that voice me say sa sam no to a wo de woso wodo no body asesa jana so bia mra metobi ye eya hweye ene anida ho ene sese ye ene modern bo na ya safa Kristo e de aka ho esanse se Kristo sum no eti mu na sa wuti nyame ase a ye bia no obehwe wachi ansana waye etase enko efama aboafo a dane da won esomasen moma yento aso ye ne ye papa ADOFO papa wa bre wa ya de
Say ye celebrity no. Say ye train say bibi be ye no ansa ye celebrity no. Na Ghana for ye pesa. Yanto aso. Papa, asem we dey me bisa. Osusu say dey ntina Ghana senka kwapeye bia mo man Ghana. Any wiase baby because utimi tutu kwan kwa abroche baby that time so kwa abroche baby Germany, US, Canada, Holland, UK baby be fe bia no obi a te se je adofo aba bi eja de woye na waba betie wonwom ama na ni je ahosepe arechichire na so nei samoti ate yenhwe madwuma pa ma yeso emfa celebrate mu emfa moma baso but ye betwen ya ye moamo ye ji ye nima mu abra ma beye bia ma oman Ghana no but ye twen na bibi etomwa ansana ye celebrate mu eno so ho asem etisen ye pese oni ye share ho na kakra meka ne ya me se we de menam konya we so you na me de aseda kese pa ma president our tisu sesi President Mahama. Yeah, papa. Papa ti se me yare no. Busumi biara. Oba ye nua beautiful. Ebre misika. Se me mfa nkoto duru. Esa mam ebre provisions. Hey, I just was feel say o ti me nka o ma beautiful. Yes, I didn't be seen nyina oda so ye. Your president, Papa, President Mahama. Oh, Papa Nyamisha, Papa President. We are not doing politics here, but no question say. Enya ye ne ye ka sha ye Papa je adofo ano. No. Ye nsema mi bisa no nti ye Papa President Mahama ye mpanifo bebre wo kromo awo, but ye Papa eguso eye ma no no. Esese otsena Angel TV fidikasi so no bo Papa no. Abaso. Papa Nyankopon hiraw. Ose wote so a wasori. Ose ade a wo ye ma no no. Eburu na adwene ne nti ase so. E ko bi kura ho anka mama, e ko be hyebo. Oye ba ako mienu a, na ka wa pa aba. Ba se ne ye Papa e mi intro. Mam mi ntwa ne me mama ne say papa no nyese me ko ho me ko susure no. Wow. Wote me nka keke. And was my beautiful e ba me nchen. Oh, wow. Mr. So the obey do nyame nhira wate. Minu ya benyin, nyame nhira baby e wate. Papa ye tie o. Ntino papa no waya de papa. Wow. Ye kan akoma kwa wo ye maame no. Amama hu se wo nyame nipa. Nyame nhira na pa. Eti bosumi bia. Bosumi bia. Na wata yo otimi ne okasa wo phone so ebisa se ne awa. Me kwa me pese me ko ho. Nika me de mensa koto ne sa ye me da na se. Na mpanifo no ukwa se be ya wo be ko. Aw. Papa shall camera nim. Na ma wo ba Mr. President Mahama wa odoba sani a wo bona baso no pacho show camera nim se wo pese wo hu no na sabre ya wo ti ase ya wo show kakaka show se wo hia no na wo de won sa eto ne nsa yem e blessing no pacho show camera nim e mame ati Papa President Mr. Mahama nyame nhira obibiri ne wa ye mintime na wase nyankopon ne beda wase amame amedi job nwuma no eti aduasen anchiche mu dunum no ho nhira nya o chefa Amen. o se ni ohu hia ni mobo no yi ni firi na ho hia mu no nyankopon be ne sara Amen. no be ma ni di so adan ne srade Amen. awurade mfa nhire ma no Amen. dana se papa Nyankopon hiraw. Amen. Papa Nyankopon hiraw. Pada o manche ye de ya no besi. Ye pese ebisa se industry e de ne wom a wani nye ho kra ompe. Sabri a ugusuti ase e wo nkwane ahodin. E de ya ma bebre e koso wani nye ho ebiso ana kane no tete no. Na nye saa ene tie e de na ekoso e wo mampacho. Wankasa wo tena se a wo hu ni se ne ma tosin ana tochema ana se ompe e wo. awon de mame Ghana industry ne nkasa muri enema bebre wo mu a Okay. ya nya e kase eni je ho ayeboa Okay. na o tran TV so kan se ya obi be fa ho tan There be obi entimi fa ho time pacho kasa cause we ye pani ade ba kwa me hu wo mu a e ha ma be ne se yen ye me fan se ye djuma ene yi mu agu ho se we yi mo si ho se mo hwe adwuma ne so man okay wa se ye obi ti ho wo be firi ho ye hu ye be ko se ye yi dipa na ho ne do obi abehye ho ye nim mo hwe
afi de me ya ne se ete se be me na me di mafu ene ma fo pa ni se hwefu so ma me opa ni ni time kese me de me maji se na wo bo so me so ase de me de be ma ya me ya me di mafu se panini time ka se ebia bosomi so mema 200,000 ebia chema wom ana fama ni pass mesiwe but ono so de nsa be si ni bo aka se me na be manager no nti ya ma me 200,000 de ebia 20 cedis ana 10 cedis no person de ma what ni say sini no de amount no de amount e say woni akọ na ni akọ panini onti ya ka panini and Ghana panimfo ne se sere won musicians na nkasa ye bre ye mobo wow intimate me ye nim de ye hunu ye de ko se de ne nkwara na aka kire no me sere se omo nsesa ne mo mo nso me di yi enti sa ne se ya na ekode a okọ Nigeria no na ya because anya sa na tie yeah Nigeria akia popon mo actors yi kura no omo sika mo wo no ene o se ne sifa e hwe won o de tutu Ghana ha mo ya ahumete ese ye nuanu na sento no mo na yirim nyina wuwu awreho bobo karen me nyina awreho no mo de awu ene mi se odi no enti in fact aye music industry na actors na yiden de empadifo no hwe mu man ye de aye de eko ye de achijam nti bon tutu ne ma yie ne nchirima no ombaso me di papa nyanko ye uni bebia ko nyame aye wi enkwani ahodi odi ama ye hwe wo mfie ne enkwani ahodi o ye so ye strong nyame so bless you papa kwada oma bebia wo mfie duru ene ukọ hospital oba ukoba ye niema bebre kwada ama wankasa watimi atoka wo ka bi ya meka se ebi etimi ede wo koba enna ebia wo ka se wasidan so ye pese ni nyina president Mahama ne mpanifo ehwe pese ye hu se wo ye okay ankasa e wa brabom kwadaroma because of the nyame ajawo mo ho ninti nyame bebia ndimiti to de na yibo ankra ha ena me krum nso ba ye kakra nwie jo na ka de ye musicians no em say ade bia wo yemu obi esi so pese otoka okay nti me say me so me toka ba 7 okay wow nso ni nyina say me last ka be use cry BM na me fan say doctor stop me ne menti ba park nti ya me be ya neja ode me nam kakra na BM na ewa ho eguso ahoden engine say bibia nsay oh sisi de me park ya che nti me ntu ye nti me hu se condition it is titi engine ni bia na titi BM ni bia na kafra titi die ni bi eti nka unya fufra fresh unya because me hu ni say minua Adolfo Junior ka mo de bae papa uhia emwa efrim penifo no ho na sabre ya woti ase yi esese wo mo boa wo mo ye wapede ma wo esanse wabesom Ghana papa wadaroma hwe wo camera ni emame na fo obisade eto ye papa president Mahama enim penifo no enim yo papa o de anya wonko me de Ghana penifo nyina me papa president Kufuor okay ono ne kan wo kita me pa okay na omo no sese na omo fi aba ne munti no o ya na ye nyina so ya butu ama wo nsese ye ha wo bebre eno na amaye papa Mahama nso abetu aso no nyame nhira no omo mese wo a Ghana musicians na ya kan de sese bebre yare papa ko fi sa me so yare den ede Kufuor dia ane me nua pa Thomas ono nso ntiapo ye nyina yare nti ne papa che mu ntwom ne mo hwe ma ye ntwen na bibi enyem wansa papa wadaroma ye be wrap up oba Adolfo Junior wadaroma eden kakra na abetimi aka afa adanse kakra be na abetimi edi afa oba no Adolfo Junior konfini de em se enyankopon na yi na mame okay if is edumre bi a me banfo ni nyina ejae ani chese meme nso no se ga edus ebedu sa stage ya nga ben fan se me ba na gu nso me be edede computer school kura wow on se da menye wodjuma ni bia na me ne me se me mpene because ye adjuma no ye siso no enemre de onwa fa ne ma easy e kan no
ni edututu no mo ngum awu ba hwe ya obi betimi ase wo life nti o kan so obebo ba me se no o so Onyankopon nyina wa chi pa na se woni ba bi e bo ho ban a ibetwa nkwa na so ama eno de ho pa eno de e ka tete nde na ho pa eno na se so na se ko de pan mebre wo wa omo free wi ase a enye omo nkra me mi tete mo na se yo tan nti adwuma wa risky job nti oba ma aka oba na me se me ma nye wow so ono aka se but say ma hu se woni me ho a me ba ni hobi no cre je say band no egusu wo awo bi a wo pe no bia na so wo pe mu bia no otimi frɛ so gira ho ona nya wade ade wo me ho kwa se o ya ma me se to me nyum se ne me to no pepepe ena otie masem no cre otie masem obua na obre na ho ase na ne ho jododo me bomba ya se ho jododo ya me mo ano mane nye sa the first time ne nne a me hu no ba papa onyame akyewade amen onyame wakyɛw agapade agudie kɛseɛ pa ɔsa mu ate sei pa na sɛ ne a wɔbrɛ no ho ase ne ho dwo na at the age mama no tie wɔ papa sam baby enye easy enye o ka hye me ngwan so say da mi nya ho wan sa asem ne kekere na o kan cheche me wure no me pepa me pacho you nti do ba ka me yare kwa me yare nti wonya me ho ncha wo ho no hwede onya me be yakopon nya me nhira no amin sha papa ensem a yaka nyina me ba na wabɔ no tofa mama pacho de papa kan nyina na eye adofo e kan nyina ba tofa e mai na afi ye meje ne final ways na e mrapia yapo oh the kan ye ni nyina che say with the life experience no opeso chen say in life no e say o manya me di wanim kan amen bi bia wo ye na say o ma no kredie e di wanim na de obeye bia no wo di opepa odo na wo di aye na aye yie ama ensisi wo nyonko bibia enko pepepe na sem o kan ye me deni say onye boni aye onye ungrateful obi ade mana opese obi hu say obi aye bibia man send your boy ye papa abaso yi ye na ye papa so very set Ghana what start wo ye djuma pa nti ye srew we de send ye papa di job be shrawi ye nim se nhra ne de obe ebe broso na be hwe music for ne actress for ne send ye be ya wonananom na ye nso ya wo nom ka so mo ko acting mu na mo ko tonjuma ye be ye encourage say ye be pion mo nti o reset Ghana reset ye honso ko hwe omachi na hwe nioma na reset mpanyimfo na bibia ne ento yie se ne mpanyimfo nso tenase a di anije be hu se be ye adwuma pa se be bia ye papa adofo be gina bia on gina hormone nko a o gina in the name of Ghana baby okoye bia ye Ghana din ne yebo ntine se o reset nso na de enkoye bia na omo nye wo ho bia yom free na pe omo be ye reset Ghana no na bibia ye nti ye da wasenya me nhyiraw na onhyira ye papa nso na nyame ma onkwate nti kodi onyanko sisi be hu na nkanso yi da no ase ni che woni ma de fa di chance na ye good moya guy o moya guy too much papa mpacho ye wrap it up wadaro ma we futu seconds bonitofa na show camera nim na fama omo show emi se onyankopon boss na asase a odi ebihie bon nei eda na sepa ena edwumanfo a mo ha mo nyina mo bo ayen so bibia ye de dame nhiram emi se de ya keka koduru ne de oman mu mpanyimfo ni nyina titu musicians no ye se mo a ye de mo ye chi jam mo hwe ntuntu ne ma yie eye nwonwa se Ghana mamu ha uko Nigeria ba bi de omo boban musicians na nkasa na aye no uko brochira Hollywood musicians na aye o inti be papa chew Ghana ha ye ni bi even baby de ye committee kwa ye ni bi baby de committee nye ye dia wodo wadwen komu a enye ye dia da bi wetimi apam ye firi ho nti mon set a good example ma da bi no mpakwara ne ba o ma meka se mpanyifo no
anya na me hwe no eno me da me dwen wan ne ha me how mpanifo no be hwe no ma ye ho toto ye e dia ma pepe se na e be ya Adolfo Junior ebe wono nso so wo me sofa se ne a omo medical no so ebre ye no Nyankopon onhraw ya papa owo mie oba tampa eya na obi ka se first obi ka se oba tampa enim se ma nko a na waye eja oba tampa amewia sinyina ye ni so bebre ye be koso celebrity u de bia ye ntwen na wonto ansa na ya celebrity ye dawase Nyankopon onkoso ma nkwatenten ommo ho ban omma wapomudin ene wadwuma pa wabeye edi amaye ami shaw pa counselor ami onshraw abotsere kra na ekume no ne dawase bebre why papa mpacho ye betimi de number biato ye betimi de junior number to bi pemwa e pacho wo wutirim number no meme number ne ye 0277 573737 0277 573737 obi afre me a nsa be kame ebusiafo papa Nyankopon ebusiafo ha na bre no be makwan na yedi dwumadi no yedi asie na me pacho papa number oboye no ene sign go screen no enim no fa sa oye ye wedding program bia wo ye bia me pacho ye omo mo band no deda a ye bankasa me pacho program ahoro bia bomode na fa number no na bomode ya na fra bia obia ombeba bebo edi amount na afa mu bia so a wo bia no ne number no eye momo me pacho kakra bia wo bia fato so na yemfa en support no Nyankopon onkoso nhyira me da boafo ada ne da won ebo mechiri do bom esomasen me da won ase Nyankopon ya do adasa ne ye besan ehia Nyankopon nhyira bibia me da me kriu nyina ase makram I'm so happy watching my